Wɔn a agradaa sisi wɔn bi a wɔwɔ evidence biara no, agradaa mmɔho mmɔho mfa ma wɔn mu nipa korɔ. Abusuafoɔ mema mo akwaaba mmra Nyansapɔ TV so. Nyansapɔ, yɛhyia sei na yɛka sɛ nyansapɔ a, yɛka no sɛ yɛsane no badwemma kwan so. Ɛnnɛ yɛde ahyia yi, yɛresan bɛsane foforɔ wɔ badwemma kwan so. Yɛanya panyin kɛseɛ wɔ yɛn nkyɛn a yɛne no na ɛrebɛdi nkɔmmɔ ɛnnɛ. Na ma menni kan nna no adi anaasɛ memma no akwaaba mfa no nkyerɛ wo ansa na deɛ ɛwɔ hɔ biara nti ɛnnɛ yɛatutu yɛn anammɔn aba ne nkyɛn no, yɛde abrɛ wo. Nana, Akwaaba. Meda wo so me nuabaa. Na wo ho yɛ? Ɔbɔ ade nananom adaworo ma mete apɔ. Yɛda Nyame ase na yɛda nananom nso ase sɛ wabɔ wo ho ban de ama yɛn. Ɔnkɔ so so nkura wo abere biara saa sɛbea abere biara no yɛba a yɛba abɛto wo ahoɔden mu a ɔbɛboa yɛn ama yɛasane ne badwemma kwan so. Nana, na wo din Deɛ menim ara yɛ Black Powers, ɛno ara ne wo din ɛno ara na sɛ foforɔ bi san wɔ hɔ? Me din paa me maame ne me papa de maa me yɛ Kwabena Marfo. Kwabena Marfo. Na bosom no na ɛde ma me Black Power, bosom no din na akata me din so. Oh okay, nti yɛka Black Powers no nko a yɛnfom kwan. Oh dabi. Ɛno ara no, nti abusua. Power ɛnyɛ ɛyɛ sensɔ so. Black Power. Ah, yɛ tumi tuntum. Yo, sɛ ɛnɛ ne da edi kan obi hwɛ yɛ a, na yɛ sɛ Ɔno nso onim sɛ black powers a yɛn nyinaa yɛyɛ yɛn ho aduro, yɛn nyinaa yɛate yɛn ho ase. Nti yɛama Nana akɔ aba ɔsɛ yɛka black power, black power no deɛ a yɛnfom kwan, yɛbɛtumi aka ɛno nko ara saa. Nti Nana ama yɛ kwan. Nana. Wo nso wo din de sɛn? Me din no yɛ Ɔbaayaa Asuama Yeboah. Ɔbaayaa Asiama. Asuama Yeboah. Asuama anaa Asiama? Asuama. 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 Ah, na meka sɛ Agrada akunu Asiama. Dabi. Na na mesɛ odi n'akyi. Dabi. Sɛ wompɛ Asiama. Mennim ne baabiara. Kɔɔto aba mu ntira no. Mennim ne baabiara nana. Ɛnyɛ ɛno ntia. Mennim ne baabiara. Abusua. Nyansapɔfoɔ so ma wakɔ aba. Me soso megye mo so. Abusua, Nana Black Power ɛna ɛnɛ yɛne no ɛbɛdi nkɔmmɔ. Nana no yɛnɛ yɛhwɛ yɛ social media no so a, nneɛma bebree na ɛkɔ so wɔ so. Na sɛsii ara no, deɛ adi akagyinamu paa no ɛyɛ Evangelist Mama Pat asɛm no ɛna ɛnɛ ɛrehuru so paa. Na kane no, na ɔwɔ akɔm mu. Saa na yɛde nim no. Nti saa time no na yɛfrɛ no Agradaa, Agradaa, anaa Kɔmfo Agradaa, Kɔmfo Agradaa. Ɛnnɛ no, ɔse yɛfrɛ no ɛyɛ evangelist. Ɔmaa asɔfofoɔ firi Nigeria de nsa bɛguu ne so bɔɔ no asu ama wɔagye atom sei sɛ ɔyɛ sɔfo maame a ɔredi ne dwuma wɔ Nkranman mu a biribiara ɛyɛ kama. Sɔfo maame kɛseɛ paa. Na sɛ mpaeɛ yi, mm, na ɔka ho. Nanso na kɔmfoɔ biara nni hɔ. Dabi, dabi, dabi. Sɔfo na yɛakye no. Ɛɛ, sɔfo ma, sɔfo maame kɛseɛ na ne ho aba asɛm no. Ne nsɔremma so dɔɔso. Mmakuofoɔ no, nyɛ asɛm ketewa. Nti ɛsɛ de mmakuofoɔ ho akyerɛ wɔn. Na, na yɛhwɛ, yɛn, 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 mentwa ne ti ase yi. Ɛdeɛn na ɛbɛba ama nipa dasani, sɛ wo ho ba asɛm sei anaasɛ sɛ yɛkye wo a, ɔman no nyinaa ani tumi gye ka sɛ yiw, deɛ ato wo no, ɛsɛ fata wo? Yoo, me nuabaa, mɛda wo ase ne akwanya a wode ama me. Wohu sɛ, sɛ yɛkɔ yɛn akyi kɔhwɛ yɛn abrabɔ asetena koraa a yɛbɔ no mu a, sɛ obi wu a, yɛtumi ka sɛ, ah, nipa wei deɛ, nananom mfa no nsie. Obi nso wu a, yɛtumi ka sɛ, nipa wei deɛ, ɔbɛwu awu bio. Okay. Mm-hmm. Nti ya na egyina w'asetena a wobɛtena no ɔman no mu no mm-hmm. ɛna ɛma asɛm to a mm-hmm. si yɛbɛka papa afa wo ho si yɛbɛka bɔne afa wo ho. Ɛɛ yɛnkɔ yɛn akyi nkɔhwɛ aberanteɛ bi a ne yɛsɛ yɛfrɛ no Adwempa Hene. Mmerɛ a yɛtee sɛ wawuo no, ɛdɔm no bɔɔ se. Nyɛ ɔno koraa nka menim sɛ Ghana obi wu a yɛka asɛm bɔne fa ne ho. First na nka Ghana obi wu a sɛdeɛ ɔteɛ biara no nka yɛka asɛm papa na ɛfa ne ho. So Adwempa Hene nko ara deɛ amanfoɔ bɔ ose because of ne nneɛma bi a na ɔyɛ. Nti wɔn a wɔkye ɛkye agradaa wɔn a wɔbɔ ose no yɛ wɔn a agradaa bu wɔn. Wɔn na ɛbɔ ose no. Because me me mmɔ ose sɛ yɛakye agradaa because me ne no nni hwee wɔnyɛɛ me bɔne biara. Nti ɛba ne sɛ na ɛyɛ me dɛ sɛ yɛakye agradaa. Na mmom obi a wabu ne da biara na ɛyɛ ne dɛ. Nti wɔn a wɔbɔ se no nyinaa no, wɔfɛre sɛ wɔbɛka sɛ agrada abu wɔn. Nti sɛ deɛ wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ ne sɛ nipa na ɔdi asɛm no, mhm. wako wɔn ko ama wɔn. Bɛɛ ko na ɔko yɛ no deɛ, mm. me ne wɔn nyɛ adwene wɔ saa ko na wɔn ko no. Wode wɔn nyɛ adwene wɔ ko na wɔn ko no, adi ntia. Agrada jail no. Mhm. O deɛ mehwehwɛ firi agrada hɔ nye wei. Bibi wowɔ bibi foforɔ a wohwehwɛ firi agrada hɔ. Oh, biribi bɛn saa? Ɔn sɛ, yɛn nyinaa te Ghana ha, yɛte agradaa ho nsɛm, sika gare, fa sika bɛgye sika, wei se wabo me, wei se wasisi me, ɔhaa, wei se wasisi me. Nti me no sɛ nnɛ agradaa atumi ama ne nsa so sɛ na ɔyɛ kɔmfoɔ, ɛnnɛ wahu Nyankopɔn deɛ a, Adeɛ a mehwehwɛ afiri Ghanafoɔ mpanyinfoɔ hɔ ne sɛ, wɔn agradaa asisi wɔn bi a wɔwɔ evidence biara no, agradaa mmɔho mmɔho mfa ma wɔn mu nipa korɔ. Na nka wɔn no de nka ɔmfa ne ho ni. Deɛ nka mehwehwɛ afiri ne hɔ no no. Because sɛ yɛte Bible mu Sakeo ehuu Yesu no ɔsesaeɛ afuru ho dua nyinaa. Na mmom wɔn a na wabu wɔn nyinaa no, ɔkɔyii dua sika a na ɔde ahyɛ dan ho atua no mmɔho mmɔho mmɔho. Because saa tam na ɔte bɔne mu. Ɛnnɛ na wɔhunu sɛ bɔne no na ɛyɛ apuo na ɔbɔ no, a wɔbɛhunu Nyankopɔn no, ɔtua obiara ka. Nti sɛ agradaa te bɔne mu na wayɛ sika gari, na sɛ nnɛ waba Kristo mu abɛma ne nsa so sɛ wahu Kristo deɛ a, adɛn na wɔn a wɔbuu wɔn no nyinaa no, ɔntɔn n'agyapadeɛ a ɔwɔ yi na ɔmfa ntua wɔn ka? Ɛno na ɛyɛ Nyame adwuma. Mm, mm. Okay, yɛate, mate deɛ woka, woka no yie paa. Saa atumi ansesa sɛ wasesa aba nyamesom mu, asa aba abɛyɛ n'adeɛ no bio mu deɛ a, na ɛsɛ sɛ ɔtim deɛ ɔtim so aboroboɔ. Okay. Papa, Zacchaeus asɛm a ɔde ɔde yɛ mfanto ho yi. Zacchaeus no, ɔno bere a ohuu Nyame a, ɔno agye to mu sɛ wafa Nyame no, ɛyɛ ɔno a na esii n'adwene pi sɛ Baabi aduru yi deɛ, mede obiara deɛ ma no, obiara nhyɛ no. Nti ɔno eh, evangelist mama part, memfa memfa agrada no nti, nafa evangelist mama part no. Wanhu saa adwene no sɛ merebɔ ho. Nti baabi a ɔno de wafa nyame a baabi ɔde aduru no, ɔtoa so afiri hɔ, ɔnni obiara ne sikatua biara. Ɛno koraa de nka mo mmɔ ho, nka ɔntua no pɛpɛɛpɛ. Kɔntua no pɛ. Ɔno antua a, wosusu sɛ nka aban no na ɛnhyɛ no ma no ntua? Ɛɛ, seesei na mmara no di no na nka aban no de no rekɔto mu no, ɛno na aban no bɛtumi agyina saa tumi no so. na ɔde ahyɛ no because sɛ ɔsɛ agradaa nkɔnkɔ dɛm 15 years nti wɔn a sɛbi agradaa bu wɔn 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 kɔgye aban bosia a ɛnnɛ aban twe wɔn kɔɔto twe wɔn no wɔn no saa nkorɔfo no yɛbɛyɛ wɔn dɛn wɔn anim nwoe kɔsi yabɔ obi apuo hwɛ agradaa kaase wɔ ne fie na hwɛ ne dan mu nkonnwa. Debi a otwa ba. Mhm. So ɔte aseɛ nti sɛ saa sika wei nyinaa wɔ hɔ wokɔ ne kurom kwawu a hotels ne nneɛma a wɔwɔ na sɛ obi sika kakra wei no nipa ne kɔ dam wɔ bank bi a ɔkɔgyee bosea na nso de agradaa ɛkɔto mu a agradaa no mu sɛbe emu wɔ ha mimi mimi mmom deɛ memfa agradaa ntom sɛ mede agradaa bɛto mu deɛ a ɛne aban no mmom ntua saa nkurɔfoɔ no sika ma wɔn na agradaa nkɔyɛ adwuma mfa ma aban no because agradaa ɛkɔyɛ adwuma tua aban no ka na mmom wɔn a wɔbu wɔn a wɔn a wɔn nsa hyɛ gyam no nyinaa no obiara nsa da so hyɛ gyam Obi adwuma abɔ no, obi de ne fie na ɛkɔsii press kɔgye sika kɔma agradaa a, ɛnnɛ bosea no ɛda so da n'anim. Kɔɔto no mfa ɛfɛn sɛ baabi a ɔkɔgye bosea no, ɛhɔ yɛmfa nkyɛ no sɛ yɛgyeli agradaa nti yɛde akyɛ no. Mm. Nti sɛ aban no se sɛ agradaa nkɔdam 15 years nyɛ adwuma ntua aban ka deɛ a, yɛbɛsrɛ aban no sɛ ɛneɛ ɔnye list no na ɔntua obi aka na yɛhu sɛ agradaa kɔyɛ adwuma. Na mmom sɛ ɔntumi ntua saa aka no deɛ, ɔmo nyi agradaa na ɔmo gyina so na ɔmo ntɔn n'agyapadeɛ mfa ntua saa nkurɔfoɔ no ka na asomdwoeɛ mmra. Ɛno nko ara na ɛbɛma asomdwoe aba wɔ Ghana ase. Nyɛ saa, binom bɛkɔ so ara adi asɛm wei ho yaw. Nti yɛmfa no sɛ me, sɛ agradaa abu me bɛyɛ sɛ 50 million, na sɛ bi a me fie a mete mu afiri me nsa a, ɛnnɛ no, agradaa kɔ jail ba a, me me ho bɛda ato Still me. na meda so wɔ Nti sɛ ahohiahia mu. menya akwanya bi a, mentete agradaa na memfa boɔ mmɔ ne tirim anaa? Wobɛku no simple. So ɔte aseɛ? Nti ɛhɔ no nwoe. Nti saa Ghana asɛm ba a yɛsɛ yɛde obi akɔ court yɛde obi akɔtum na ɛka no da so da hɔ no deɛ ɛno deɛ mɛsrɛ aban no wɔmfa saa wei no nkɔhyɛ mmara no mu. Sɛ aban no fii sɛ wɔnni ɔntumi ntua ka no a mo ngyeli no ɔnenam ne baabi na nea ɔne nipa no anka because sɛ wɔn de fa anya man na wɔn bobɔ onua nka bi ankasa bere akye agradaa ama agradaa ka anya nam no akɔda no atuatua nkurɔfoɔ. Duabɔ no yɛ simple kyɛn. Ɛyɛ simple because tete no ne yɛnni court biara wɔ hɔ. Ne nyinaa yɛ duabɔ. Na mede agyina na akɔ baabi. Because sɛ agrada agrada wɔn akyi no yi ɛna baako so wɔn sɛ sɛ wɔsɛ wɔde sika akɔ asɔre dɛm akɔhyɛ bɔ. Ɛno ɛno 2022 saa case yɛnyɛ nnɛ case 2022 na ɛhyɛ aseɛ time a ɔbɛyɛɛ sɔfo maame foforɔ na ɔyɛ watch night na ɔpɛ sɛ 31st watch night nipa ba ɛna ɔde sika bɛtena social media yi so etwa sɛ sika bebree ni Ɛyɛ Ghanafoɔ dea because wabu wɔn agye sika deɛ a, yɛsɛ sika no nyinaa yɛ Ghanafoɔ dea. Nti wɔn nipa mmra asɔre, bra asɔre bɛbɔ afɔdeɛ, bɛtwerɛ wo din sɛ woyɛ asɔre ba. Ɛhɛn nti afɔdeɛ a wɔbɛbɔ no yɛn nso na yɛhwɛ so adɔbo na ama yɛde sika no bebree yɛ dɛn ɛde ma ama wɔde akɔ fie. Nti wɔn a wɔn baayɛ no ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ wɔn nsa anka wɔn bɛbɔ afɔdeɛ no deɛ ebi sɛ wɔn yɛ no momo koraa nso so bɛsi nnɛ amba. Ɛno. Ɛnɛ sɛ saa no so asɛm to ntumi nfa agrada ntum because yɛwɔ asɔfoɔ bebree wɔ Ghana ha a wɔn ama wɔn agyina so wɔn ate ɔdɛ ma mo manfoɔ abɔ afɔdeɛ ahwie amfiri mu ama saa nkorɔfoɔ no yɛbɛyɛ wɔn dɛn. Ɛm sɛ wɔn no wɔn amfa wɔn ankɔ wɔn amfa wɔn ankɔ sɛ wɔn ankɔyɛ report biara wɔn amfa ankɔ ayi court wei na ɛkɔɔ court. Ɛna ɛkɔɔ court deɛ a ɛnneɛ wonim sɛ ɔmanpanyin Akufo Addo wɔn nso wɔadisivu Nyame ɛwɔ sɛ wɔn nso wɔda mu. Ɔdisivu Nyame wɔ kwan bɛn so? Wɔbɛtena social media sɛ. Nyankopɔn boa no ma no yɛ president a, ɔsɛ ɔbɛsi cathedral. Ɛma cathedral no wahyɛ aseɛ ɛwɔ Kumasi a nasɛ Nkran. Nkran. Swimming pool no ɛyɛ Kumasi na ɛwɔ anaa Nkran? Ɛwɔ Nkran. Ɛma yɛnya asɔfofoɔ ama wɔn kɔbɔ mpaeɛ wɔ boɔ ɛboɔ ɛde boɔ sɛ firi Israel o sɛ firi he o dɔla ho akɛseɛ ɛyɛ ɔman no sika nti saa nkurɔfoɔ nyina ɔsɛ wɔn da mu. Obiara mfa Akufo Addo nkɔɔ court. Ɛnneɛ mede no bɛkɔ. Ɛne sɛ wobɛtumi, wode no bɛkɔ deɛ a, wokɔ na wokura wo evidence a. Ah, na evidence ɛnna social media. Ɛyɛ dɛ, ɛ, wɔn de wɔn, wokita wo evidence sɛ. Na sɛ wɔn deɛ wɔn de kɔɔ yɛ, wɔn a wɔn de wɔn kɔɔ yɛ, nyɛ social media, agrada sika na wɔn twa sɛ ogyina so, ogyina, wɔde baa TV so. Ɛyɛ video no yɛbɔɔ no wɔ court dan mu hɔ. Ɛkyerɛ, ɛkyerɛ. Saa deɛ no, wokura, woyɛ, sɛ woyɛ media ni deɛ, wokɔ sɛ hyia, wobɛnya bi a na Akufo Addo se, ɛ, ɔse Nyame bɔ sɛ obesi cathedral ama Nyame. Nti cathedral osi yi no ofiri so. Wansi koraa. Ɛnso hwɛ kaa yɛabɔ cathedral no ho. Nti wode Akufo Addo bɛkɔ. Ɔsɛ ɔkɔ court. Ɛɛ ɔsɛ ɔkɔ court. Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ mma. Yɛn hwɛ ma sika Ghana sika nkɔ rough rough saa. So asɔfofoɔ no so wɔn so gyina hɔ no wɔn nyinaa so wɔn bɛkɔ court wɔn a wɔn gye sika no. Wɔn gye sika wɔn anhwɛ nsi cathedral no nyinaa no. Wɔn bɛkɔ court. Contractors na wɔn so gye sika na wɔn yɛ kwan wɔn nyɛ no ɛwɔ sɛ wɔn nyinaa kɔ court. Ɛnna nkurɔfoɔ bɛgu mu afi. Ɛwɔ sɛ nkurɔfoɔ da mu. Deɛ aban no ahyɛ aseɛ no deɛ ɛyɛ paa. Big Akwes ɛwɔ so wɔ dam. Na de Big Akwes deɛ ɔbɛsim sɛ. Deɛ ɔma bribe ɛne deɛ ɔgye bribe wɔn nyinaa tumi kɔ jail. Na ɔbɛyɛ asɔfo maame na Big Akwes nni n'akyi. Ɛɛ na sika gale nka ho. Double money ɛmi sɛ ɔbɛ. Ɛnyɛ sika gale na onya sika de kɔ gu hɔ no sɛ ɔmo mmra no. Ti Big Akwes bɛwura mu wɔ ha. Ɔsɔ kɔ mu ɔsɔ kɔ jail. Ɔnfa ne ho nni. Dabi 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 dabi. Sɛ Ghanafoɔ nim sɛ ɔyɛ Ghanani a ɔyi movie, ɔyɛ star nti obiara gye no di. Ɛna ɔkae na nkurɔfoɔ atie ɛna wɔn kɔɔeɛ. Yɛmmisa sɛ na Big Akwesi yɛ aware sɛ sika gale no ɛyɛ adwuma. Yɛmma no kosua na ɔmfa mmɔ hɔ. Sɛ ɛyɛ adwuma a a ɔno wanya bi a, ɛnso ɔfa ho nyaa kaa nyinaa. So ɔte aseɛ? Ɔfa ho so nyaa fie. Ah, nti sɛ Ghanafoɔ sika o. Nti sɛ agradaa sɛ ɛɛ sɛ yɛde no akɔtom. Nti wo a wo so di sika gale ne sika no bia fa wo deɛ bra big akwesi nti ne din bɛfiri mu anaa mfiri mu. Ne din bɛwɔ mu. Sɛ ɛba sika gale side ne deɛ. Ah, polisifoɔ bebree koraa so so ɛbɛda mu. Ɛwɔ asɛm yi a. Ɛwɔ asɛm ho na polisifoɔ no bi so kɔ agradaa fie kɔgye sika nti yɛnka sɛ Ghana ha yɛnnya polisini anaa yɛnnya kɔɔtoni bi a ɔgye sika firi agradaa hɔ da. Mm. Na macho manfoɔ bi so bɔ. Ɛɛ macho manfoɔ no so bɛda mu. Ɔmo na ɔmo yɛ na advert ma no no. Ah, ɔmo nyina TV station so a, na ne TV station no nyɛ Ghana na approve maa no. Ghana na approve maa no. Nti ɛbaa ne sɛn na ɔmo yɛ adeɛ a ɛnyɛ na ɔmo approve ama no. Ɔmo a ɔmo yɛ sɛnde ma me nsɛnde a ɔmo bɛtena social media TV so nyinaa no, eh, TV no nyɛ aban na approve. Ɛyɛ asɛm bi a ɛbɛka ɔmo nyinaa o. Ɔmo wie koraa ɔmo mmrɛ Kumasi, Azanfoɔ bebree wɔ Kumasi. Kumasi ase so. Kumasi so bebree wɔ ha, asɔfoɔ bebree wɔ ha a ɔmo soso sɛ akɔgyina asɔɔdan mu sɛ, hwan na ama me nyame biribi a wanhyɛ n'ananmu. Na ɛno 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 deɛ sɛ nfa double money ho anaa. Ah na ɛno nyɛ sɛ double money hwan na anya ama nyame biribi no amfa nti wode 500 million kɔma nyame a sɛ ɔsɛ nyankopɔn tumi ma bɛyɛ 1.5 billion nti hwan na maa nyame 2 million a nyame ma no 6 million da. Obiara mfaa saa adansedie no mmaeɛ. Ebi mbaeɛ. Mo wie a moasan aka sɛ asɔre sika yɛmfa mmoa asɔre mma. Nti Agada nkwa na ne ho aba asɛm ana? Evangelist mama part ɛyɛ aka ne. Ɛɛ evangelist sɛ sɛ sɔfo baa na ne ho aba asɛm. Ɛɛ sɔfo baa na ne ho aba asɛm. Yɛbɔ n'asu wɔ swimming pool mu. Ɛsɛ yɛbɔ wɔ su wɔ swimming pool mu a yɛnye ntum. A yɛnye ntum na ɛsɛ Pentecost wɔbɔ asu wɔ swimming pool mu sɛ Pentecost wɔn nkɔ nsuo mu biom. Mm. Swimming pool na na wɔn yɛ. Ɛm sɛ nsuo no fefa fa wɔn dodo. Nsuo no nfa wɔn sɛ sɛ wɔn ankasa wɔn wɔn nni nsuo ni. So wɔn gyidie ni nsuo mu. Wɔn nsuo no wɔn nni ne ni. Sɛ sɔfo no hwɛ nsuo no sɛbi nkurɔfoɔ akɔ ada ne yɛn kɔbɔ nipa asu wɔ po mu. Ɛnyɛ ebi a sɛ sɛ galamsey yi nti na nsuo no nyinaa asɛesɛe. Yɛsɔre yɛsi yɛ ni mpɛ nsuo so bɛkɔ asɔɔdan bi mu wɔn na asi nsuo ho. Nti wɔn adwaeɛ no wɔn bɔto he. Nsuo no ayɛ tan nti wɔn pɛ sɛ wɔbɛsi. So nti asɔfofoɔ no deɛ ne asɔfofoɔ ho aba asɛm yi o bebree bɛkɔ jail. Nana yɛnka ne sɛ na yɛfa nya futuo so ɛma eh, nipa no bi a ɛte Ghana man mu ase na yɛma yɛ adwene mu nnɔ kakra. Ghana deɛ yɛntu fuo. Ghana yɛntu fo. Oh, dabi dabi. Obiara yɛ deɛ ɔpɛ. Ah, na Ghana yɛtu fo a nka obi bɛfa sika so de kɔ agrada Ɛna meka yi, deɛ na ɛbɛba ɛma nipa ɔte hɔ sɛ mewɔ bi a eh, 5000 Ghana cedis, 50 million ka ne tete sika no, wɔ sɛ mekɔ akɔbɔ ho. Eh, obi a ɔte saa biara sɛbe ɔyɛ bayifoɔ, n'ani bere adeɛ. Ani bere na ɛbɛma nipa ayɛ saa. Sɛ mpanyinfoɔ sɛ kwantia bi yɛ mmusuo. So sɛ wohwɛ sunsum mu a agrada nka ɔnyɛ mfomsoɔ biara. Yɛwɔ obi a yɛfrɛ no programming ɛwɔ sunsum mu. Nyankopɔn ama wadwen ɛna ɔma wo so wadwen. Nti sɛ wotena ase ma mede m'adwen bi ti wo a, sunsum bɔ mu dua koraa nyame. Adɛn na kaduabɔ bebrebe nkum agrada? Wɔmfrɛ o. Agrada ne obiara nɔmba o. Dabi wɔmfrɛ obi. Wɔde nɔmba na ato hɔ. Ɛna wotie n'asɛm na wakɔ. Nti wakɔ no anyɛ ɔhu obi a watwa loto a wanni a wakɔgye ne sika da. Yɛsɛ wadaadaa wadaadaa nipa no. Ne sɛ loto so yɛ adaadaa. Loto yɛ yɛ dua yi. Loto yɛ adaadaa. Ɛndeɛ sɛ sɛ fa wo fa wo number bra. Na yɛhwɛ sɛ wobɛdi a. Nti wo so nyɛ wɔn ade sika kɔɛ. Ɛna ɔde ma nti ade nti na wo so saa tam na ɔgye no wo so wanyɛ wo nsa sei. Na ɔsɛ ɔde bɛfa he na ama wo? Ɔsɛ ɔbɛma momo anaasɛ ɔbɛma wo physical? Wodi a sɛ ɛso deɛ a ɔbɛba abɛgye ne physical. Ɛnhyɛ da nso deɛ. Nti wode wo deɛ no kɔɔyɛ no a wode wo sika no kɔtoo hɔ no agradaa no kaa sɛ na wote aseɛ gyaa wo sika no too hɔ a wokɔɔ fie a wode ama. Ɛsɛ wo nua a wode sika no kɔɛ woagye mi. Nti sɛ agradaa bɛtena TV so na ɔyɛ advert na obiara amma a hwan na ɛbɛka sɛ agradaa abu no? Ɔmfrɛ obiara. Me metuo menim sɛ ɔtuom. Ɛso Ghanafoɔ nnim sɛ ɔtuom no ɛnyɛ agorɔ. Bebree. So ɔte aseɛ. Ɛhɛn nti sɛ wokɔ na sɛ wo no wowɔ adwen na wokɔɔyɛ no baabi a wokɔ wɔse fa sika bɛgye sika. Woakɔ akɔduru hɔ. Wokɔɔyɛ no a wokɔɔyɛ no ɔma wo sika no a wo deɛ no wamfa ama wo deɛ na ɛsɛ sɛ woyɛ. So ɔte aseɛ. Nti sɛ wotena ase na sɛ woma agradaa bu a ɛyɛ wo na apɛ wo agradaa bu bia wonim nyansa. Wonim nyansa mfa wo sika nkɔma adwene wɔ kyɛ sɛ woda zalo koraa. Hwɛ Ghana nyɛ amanfoɔ na ɛfɛle a lawyers maame yi koraa a ɔdi agradaa asɛm yi ebi a na ɔnya mɛyɛ lawyer koraa na anasɛ bi agradaa atwa ne ba bi adi da na ɔde abufuo ɛyɛ ne saa wɔde nkurɔfoɔ agradaa titirifoɔ koraa wabu wɔn. Na na mo amusa. Mesi atitirifoɔ pa a wabu wɔn wɔ Ghana ha no wɔn fɛle na wɔn ntumi nka titiri yɛ aburokyerefoɔ aburokyerefoɔ nyinaa wɔayɛ wɔn fɛnfɛn nti na wɔn bɔ se no mesi obi a ɔbɔ se biara yɛ obi agradaa atwi n'adi because obi nya obi sɛ sɛ obi nyɛ no ɔmfa bi nyɛ ɔntumi nka sɛ ɔnyɛ nti me no mentumi nka sɛ agradaa wayɛ bɔne because me ɔnyɛ me bɔne da aha ɔmfa bɔne bi ani me ɔnkasa ntia me ɔnyɛ me hwee ne mu adeɛ a na ɛha me ne sɛ na wɔgu akɔm anim ase sɛ wɔyɛ kɔmfo paa. Ti tɛn bere a ɔbɛ ɔdane bɛyɛ sɔfo maame deɛ na w'ani agye. Ah m'ani gye ho ɛɛ because ɛhɔ deɛ wobɛtumi ayɛ adwuma no paa. Na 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 wogye tum sɛ afei deɛ wasakyera ampa. No dabi dabi dabi. Na wongye sakyera no ntum. Deɛ nti a me na mennye ntom ne sɛ, sɛ yɛka sɛ obi asesa a, me ɛnnɛ a mekɔ mu yi, sɛ nnɛ mese menkɔ mu bio a, ataade a ɛhyɛ me yi, sika a ɛwɔ me wallet so ɛna mɛtumi de apue afiri fie ha. Mentumi mfa bosom no biribiara mfiri fie ha. Nti wo sɛ woasesa. At mpa a na woda so a na wode yɛ akɔm adwuma no, saa mpa no na ade kɔyɛ Kristo adwuma. Ɛ, sika no a wonyaa no akɔm mu no, ɛno a na ade akɔtɔ asɔɔdan. Saa nkonnwa, saa sika koraa na ade atɔ ka. Nti sesa na so asan asa den. Wonsesan. So, wonsesan. Ayɛ te sɛ bɛrima a ɔtwe mpena na ɔso aware. O bed koraa a woda so no, ɔso oyi firi hɔ. Because mpa a wode abɔ adwaman yɛmfa nkɔwale. Mpa a wode abɔ adwaman yɛde ɔda kɔwale. Saa mmom. Eh, wontumi mfa nwale. Yɛmfa saa mpa na. O boxer, wo singlet ade kɔbɔ adwaman no. Ɛsɛ ɔsesa ne nyinaa. Ɛsɛ ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ. Ɛno nti na obi wɔ hɔ a sɛ ɔware a otumi kɔfo ɔbaa koraa wɔ ne yere kɛtɛ so no. Kɛtɛ a ɔne ne yere da so because wayɛ ara nti. Mpa nnome nnome wɔ mpa no so. Wura fi koraa sɛ waware. So bu a ne yere kɔ abɛɛ no ba na ɔde foforɔ abɛhyɛ hɔ. Nti sɛ ɔsesa ne nyinaa to gu yi anaasɛ ɔde kyɛe mehu sɛ sese ma ware wei yɛ me ne me yere mpa. Ɔn sɛ sɛ ɔbaa de bɛrima ɛkɔ ne kunu kɛtɛ so a ɛsɛ wasɛe awaleɛ mpa. Nti ade na bɛrima deɛ ɔde ɔbaa kɔ ne yere kɛtɛ so deɛ a ɔnsɛe ɔyere mpa. Yɛfa no sɛ ɛyɛ normal. Yɛfa no sɛ ɛyɛ normal, ɛnyɛ normal. Mm. Nti agradaa deɛ, me mentumi nka sɛ jail no a wakɔ no, ɛyɛ me dɛ. Ɛnyɛ me dɛ. Mm. Deɛ nti ɛnyɛ me dɛ ne sɛ, ɔmo a ɔmo wɔ evidence sɛ agradaa sisi wɔn no, ɔmo fa evidence no nkɔma aban, na aban ntua ka no ɛma wɔn na asomdwie mmra, because efie nwoe. Hmm. Kyɛ sɛ, so ebi mo so ka ne sɛ, ɛɛ yɛ president, ɔmanpanyin, John Mahama, ɔmmra mu na yɛ sɛ presidential pardon bi na yɛde bɛma ɛɛ mama party. Nti na mente borɔfo nti aka twi. Okay ɔbɛ sɛ wɔn kyɛ sɛ ɔmampanyinfo na no ntum na nka yɛn gyaa no sɛnea wɔka sɛ ɔbɛtuatua sika bi a ka ɔntuatua sika bi na nka yɛn gyaa no. Prison nyɛ agrada nkwa na wɔ hɔ. Ɔde sɛ deɛ agrada na yɛsuma no wɔ hɔ. Agrada no ɔboro ho ambra bɛɛ so. Ebi a yɛpɛ n'asɛm ntia. Oni wɔ no social media no so nyɛ dɛ. Wɔn nkɔ jail no ɛnna social media foɔ mo nye nkurɔfoɔ no sika na mo ntua ne yɛn nyaa no. Maa party kɔ social media no so nyɛ dɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ social media no deɛ mm, mm-hmm. fine ɛso nyɛ daa mm-hmm. si yɛ ɔman bi wɔ ha ɔyɛ ɔkɔ prison kɔ yi ba te nkurɔfoɔ ana ɔmo ka ne sɛ interview interview ɛ ɔmo nkɔ hɔ agrada hɔ so wɔbɛtumi nana watoto aba hɔ na so ayɛ dɛ. Ebi akyerɛ wɔn so bɛhwɛ ɔbɛhwehwɛ mu akɔ akɔ interview. Ɔn sɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ Ghana ha sɛ sɛ mmara di obi na ɔkɔ da mu a deɛ ɔde yɛɛ no no nyinaa no ɛto atwa so Hwɛ man bi a ɛsɛ yɛfrɛ no Nam Wan asɛ hwan. Obu nkurɔfoɔ bebree ɔno se wabie bank fa sika bɛto hɔ no ɔndɔboro no ma 3 months. Ɔno Nam Wan no nipa esu Ghana ha no yɛakye Nam Wan anaa? Yɛkye no wɔasin agya no asɛ yɛfo yɛnte ne nka bio koraa. So yɛwɔ nkurɔfoɔ yɛfrɛ wɔn Killnet. Hwɛ dwuma wɔn de di Ghanafoɔ. DK, DKM. Ɛɛ wɔn deɛ na ɛde ayɛ wɔn. Hmm, deɛ na ɛde ayɛ wɔn. Saa. So nti yɛ wɔn nneɛma bebree wɔ Ghana ha sɛ Ghana na sɛ mmara no yɛyiyi mu yɛdi bi yɛni bi. Yɛte Ghana ha na Sir John kɔtɔn Achimota Forest ɛyɛɛ nkrataa nyina. Hwan na ɛyɛ maa no? Ɛno saa nkrataa saa asase no yɛagye anaa yɛngyeeɛ? Ɛyɛ asɛm sɛ bɛ. So nneɛma bebree wɔ Ghana ha a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛka. But mo mo mfa no sɛ Agrada, Agrada deɛ me mehu sɛ wabue Ghanafoɔ adwene mu. Adwene a ɛda ne ti, obetumi ayɛ mampanyini. Oh na sɛ Agrada deɛ ne so five wɔ Ghana ha a Ghana nka ɔmatɔn. Woasɔre wokuta wo sika ase mekɔ ama obi. Deɛ adwuma na ayɛ ma Agrada? So ɔte aseɛ? Nti Agrada tumi dɔboro sika n'abusuafoɔ asa. N'abusua mu hia wɔ mu. Bi ɛden ɔbɛwɔ obi a ne ho kyerɛ no. N'ano yɛ a yɛte sɛ yɛgye di no 3 days mmaa yi o. Nso n'abusuafoɔ aha ase yɛko n'agyapadeɛ ho a yɛakɔtɔ padlock akɛseɛ tutu. Oh, na saa de na wɔn ayɛ no hwɛ wɔn nyɛ careful abusua no nyɛ careful sɛ meme ne Asiama na sɛ Agrada ayɛ me next of kin a wokɔ prison ɛte sɛ de wawu o nti obetumi akɔ bank akɔyi sika bi aso de bɛtwitwa agya Agrada mo a mo mfa ahunahuna sɛ yɛtoto agyapadeɛ mu yɛyɛ biribi ebi a na ɔne ne kunu no wɔ biribi a ɛbɛsesa bɔyɛ n'adwene ebi so na bɔyɛ no so nyɛ n'adwene so ɔbɛyɛ Agrada abɔne because nyɛ Agrada a ka yɛ anim Asiama na mmom ɔhyɛ ɔdɔ kyɛn sɛ sɛ nipa da atɛkyɛm kura n'afa no yɛ ne yie a ɛtumi yɛ yie nti mma abusua no ne ne nua no nyɛ sɛ ɛn yɛ totom ɔbɛfa n'agyapadeɛ ɔbɛfa n'agyapadeɛ na sɛ ɔdɔ kwan so na sɛ waware no na sɛ ɔkɔyɛ ne next of kin a mo abusua de na mobɛtumi ayi nti ɔmo nya abotrɛ me woyɛ me saa na sɛ ɔba no ayɛ me next of kin a bɛba ne ma tɔn ɔba no bɛba ne ma tɔn biribiara anaasɛ mede agyegye loan ebi nyɛ m'adwene because abusua no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ magye mi so ɔte aseɛ nti sɛ monim sɛ mbɛyɛ saa de na sɛ awale no ma ne nyɛ ho a ade na abusua no muntumi nka nkyɛn sɛ Agrada agya wo kunu ne nna asɛm aba na wɔtwe koraa ma mutumi fa ho sɛ mokɔtoto no FM station ɛne ne ɛsɛ ne TV station o ɛne na adwuma ne na wɔkɔtoto mu deɛ na ɛsɛ ne bank so wɔ sika da mu no wobɛtumi akɔ mu wontumi nkɔ nti sɛ boy no na next of kin ade na mbɛyɛ ah ɔmo nya abotrɛ Ghana mo yɛmfa nneɛma bi basabasa saa o wobi me woyɛ me saa a yɛsɛ awɔ ɔwɔ ka ani bere so wɔwɔ ka ani bere ɛsɛ ɔno nso bɛtumi akɔ hɔ o na bia onim baabi a ne check book kura da a sɛ ɔnyɛ next of kin koraa na Agra ɛpɛ sɛ yɛyɛ appeal o na wɔn nso akɔfa book na ma ano akɔsan bɛm na wɔyi na wɔafa anyɛ appeal nɛ na ɔde kɔ ɔkuru si docket ɔkɔ because of mo pressure mo pressure pressure mo yɛ nti nti asɛm ba a yɛhu kwan bɛfa so a maame no bɛpie na sɛ ne agyapadeɛ na ɔmɛtɔn no ntuatua nkurɔfoɔ ka Ghana so deɛ ebi afei saa asɛm a meka na ebi ɔmde saa mmara no bɛba mu deɛ a yɛ jail a wokɔ a na sɛ wei jail wei a ɛba yi maame wodɔ wɔ ha mesɛ Agrada wontwa 3 years o nka ɛna nka mebisa yi sɛ wogye di sɛ ɔbɛtumi 15 years na ɔbɛkɔ kɔ appeal appeal na ɔbɛkɔ no ate sɛ Monday ɔbɛkɔ appeal nneɛma bɛyɛ mmerɛmmerɛmmerɛ obi akum obi ɔnenam hɔ didi yɛnte Ghana na polisi ni ɛbɔ Maadwoa tuo pee ahyɛseɛ wɔse Maadwoa abu no kwaseɛ nti na ɔyɛyɛ afei kura deɛ ɔse nyɛ ɔnoa sɛ ɔte aseɛ nti no efunu di fɔ nti sɛ nsesaeɛ ba after appeal no nsesaeɛ ba saa deɛ mɛma no nyɛ yɛ nwanwa ah nsesaeɛ bɛtumi aba sɛ Agrada ɔnku nipa dabi ɔnku obi ayɛ obi anka sɛ ɔku nipa nti fine sɛ ɔmo ɔmo so ɔmo wɔ Agrada agye ɔmo sika no sɛ ɔmo de evidence ba na sɛ ɛyɛ ampa sɛ Agrada agye ɔmo sika a ada ne yɛmfa no ntua ɔmo ka kɔtua no nyinaa ɛɛ mesi bebree na ni evidence sika gale no obiara wɔ evidence wokɔduru ano agye wo phone ne yɛ tete bi ɛnti wɔwɔ evidence wɔ yi te bɔde macho manfo bɛkukuru abɛsi abɔnten sɛ bye bye evidence evidence bi ani hɔ nti asɔre ne deɛ no na ɔmanya evidence kakra bi na aka sɛ maame no wɔyɛ gyimifoɔ n'adwe mu dɔ wɔn ɔprane nso ɔbɛdi Ghana bɔne o nti adwuma deɛ wayɛ adwuma Agrada hwɛ wayɛ adwuma ankasa yɛmfa nto yɛn ho fo ɛwɔ kɔ ase Ghana fo kɔ yɛn tu wɔn fo ɔgyeli Agrada ɔbaa na bɛma ɔyɛ ɔbaa ɔmlɛ Kumase bebree wɔ ha ɔwɔ adwuma yɛ mɛ sɛ ɔmo pa aban ne ntena se na ɔhwɛ ɔno ankasa mla social media na nka ɔmɛka follow Ghanaians wa spiritual man bi abu a ɔwɔ evidence biara no fa bra me aban na menkɔkye nipa korɔ wobɛhu aburokyerefoɔ ɔmɔde nkrataa bɛba ɔmo a ɔmagye 4 billion, 12 billion, 6 billion. Yɛhyehyɛ hyehyɛ nkurɔfoɔ ho na ɔmo nyɛ kamafo. Me se nsɛm kɔ so so ɔmo sɛ ɔmo ate Agradaa deɛ a hey Kumasi asa kɔ sɛ aban no kora paa ɔnyɛ no court to court yɛn kɔhwɛ nkurɔfoɔ mo nsɛm gu court akɔmfoɔ paa ɔmo ne asɔfoɔ mo nsɛm gu court. Na den den nti na nkurɔfoɔ ɛfa saa nyansa kwan so ɛbɔ ɔmo nuanom apuo sa. Ebi a mɛka mi sɛ Kristofoɔ de di kan so ɔmo sɛ sika ne dwetɛ Nyame dea nso ogyina so ɔdɛm na ɔsrɛsrɛ sika wagu Nyame anim ase wo sɛ abɛka sɛ Nyame mmoa wo so ɔte aseɛ me me bosom sɛsɛrɛku ɔbaa social media ɔse ɔmo ɔmo ɛyɛ betwa me interview no nyansapɔfoɔ ka ho ɔmo nyɛ research ma no sɛ me ma frɛ obi wɔ social media sending ne sika 5 cedis koraa da ɔmo nka kyerɛ bosom no bɛkum ato atwene kɔ sɛ bosom no sɛ ɔno ntumi nhwɛ me a ɛnyɛ nipa na ebɛtumi ahwɛ me na sɛ magu n'anim ase nso mo mo deɛ motumi de Nyame din sɛresɛre sika asɔɔdan koraa no ɛna yɛbɔ afɔdeɛ o yɛsi asɔɔdan o ɛn deɛ yɛ afɔdebɔ afɔdebɔ ɛ afɔdebɔ sɛ yɛbɔ akɔma Nyame yɛbɔ aboa Nyame adwuma ah Nyame bɛyɛ adwuma Nyame a yɛsom wonim no sɛ adwuma asɔfofoɔ no wote asɔre foforɔ no a yɛsɛ o yɛhyɛ aseɛ park so. Nansa yi a Akufo Addo baeɛ a ɔhyɛɛ mmara sɛ obiara nkɔ sukuu dan mu nkɔyɛ asɔre bio no, wohu sɛ wɔkɔ? Dabi. Nti Nyame na ɛse kɔ a, Nyame na ɛse kɔ a, yɛnte a na Dampare bɛhyɛ nkɔ sɛ wohyɛ nkɔmhyɛ na amma mu a deɛ wobɛyɛ wo no. Obiara gyae nkɔmhyɛ. Ɛkyerɛ yɛn san hyɛ ase Nti ɛbaa ne piepie. sɛn na Nyankopɔn na ɛka kyerɛ wɔn na wɔntumi nka? Wokɔka ma Dampare aba. Ɛhɛn, nti ɛwɔ sɛ wohu sɛ nnipa koraa tumi control sen Nyame. Na sɛ nyɛ Nyame na afrɛ wo. Sɛ me no, sɛ bosom se mehyɛ nkɔm na sɛ asɛm ne asɛm ka a, mɛka fa me kɔ. Kɔ ne kɔtwa me ti. Because megyina hɔ ma bosom because menim deɛ bosom no te. Menim sɛ that day na wobɛtwa me ti no, me bosom no bɛkasa. Nti adɛn na ɛwɔ sɛ motumi ka m'ano tom? Ah! Mo a momfa mo ho mma koraa, na ano yɛ sɛ moakɔbɔ mpaeɛ. Ɛn wokɔbɔ mpaeɛ ama ɔman Ghana. Ghana yare. Sɛ thanksgiving ɔsɛ ɔmo de ɔmo de nnaseɛ ɛkɔ ma awurade sɛ wabɔ Ghana ho ban. Ɔde Ghana bɛdu mpɛnpɛnsoɔ sei. Ne yɛasan asrɛ sɛ awurade nkɔ so ara ɛmmɔ yɛn ho ban. Ewe deɛ asɛ nka ho na ɛyɛ abɛwura mu. Mpɛnpɛnsoɔ bɛn na Ghana yɛwɔ? Ghana yɛsɛ 2025 mu na yɛwɔ no, da biara yɛkɔ yɛn anim afe biara. Ghana ɛnyini. Adeɛ yɛde yiyi ɛse mu wɔmfrɛ no sɛn? Toothpick. Hefoɔ na ɛyɛ? Ɛm sɛ Chinafoɔ na ɛyɛ brɛ. Na pampuro no mu nya na ɛwɔ yi? Pampuro so deɛ sɛ nka ha yi a o. Nti ɔman yɛkɔ yie ni. The toothpick yɛbɛtumi ayɛ toothpick factory wɔ ha sei. Maame nti asɔfofoɔ mu kɔgyina mpa bɔ mpaeɛ ma Ghana. Ghana asenke no. Ɛyi ɛyi evangelist kɔɔ bi ɔbɔ mpaeɛ ma Ghana. Deɛ ne ho ate. Ɛno koraa na ama ɔma da mu. Ama ɔbɔ mpaeɛ ma Ghana. Ah Ghana asenke Ghana hyɛ amena wei mu wobɛka kyerɛ sɛ Nyame ama yɛ biribiara. Wopa hwɛ me Pentecost, CAC, Roman, Anglican, nsɔre no a wɔn branch wɔ aburokyire no, medwa wɔn wɔ asase wei so sɛ. Ala wɔn ayɛ wo dɛn? Wɔn na ma dɔla ɔman no mu ayɛ dendenden. Wɔn na ma dɔla akɔ soro. Akɔ soro. Na wɔn na wɔn sɛ wɔn ntwa sika o. Wɔn gye sika no wie a na wɔn akɔ sesa na wɔn de akɔ. Hwɛ, mese aban no pa wɔn ngu nsɔre wɔ Ghana ha na yɛhwɛ sɛ yɛn ho bɛkyerɛ yɛn a. Yɛgu nsɔre nyinaa. Yɛgu nsɔre nyinaa. One man churches no deɛ ɛyɛ ɔman no ankasa yɛ wɔn na wɔn wɔ ɔman no. Akɔm deɛ nwɔ hɔ. Akɔm yɛn mu wɔ bi o. Wɔn deɛ wɔn mu wɔ bi a. Akɔm mi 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 sɛ obi na obetumi akasa mɛ bu ni da. Wɔn a wɔn ka mo ho no na ɛyɛ a. Wɔn wɔn nyɛ akɔmfoɔ o. Wɔn yɛ. Wɔn yɛ azaafo, wɔn yɛ akorɔmfoɔ. Nti sɛ wɔyɛ korɔmfoɔ na wɔn wobɛtumi akye no ɛnkɔ baabi a. Mi ma zan wa kye me. Simple. Na fa me kɔtom. Mmara no nim di a menkɔ sɛ 30 years kora menkɔ next time mɛsua nyansa. Ade na obi abu obi. Fine. Sɛ waba na sɛ ɔse ebi asɛ bi wobɛɛma ni. Wo so wobɛɛma no ɛɛtia. Ɛwa. Menyɛ ne tiatia ma wo. Ma gye wo sika no ma ntumi anyɛ a. Ɛwɔ sɛ ɔde me kɔ. Ɛntra se nka sɛ ɔfɛle. Nana, yɛnhwɛ ni sɛ ɛnte sɛ Deɛ agradaa bɛyɛ record a wabɛsɛte yi ɛne nam one record sɛ ɔnso asɛte no wɔ Ghana yɛn rate two no nyinaa ɔmu deɛ ɔmu deɛ he na ɛbɛka sɛ ano ɛden paa kyɛn baako. Yoo meda ase. Deɛ mɛtumi aka ne sɛ nam one deɛ n'ano ɔden sen agradaa deɛ no. Adɛn ntia? Deɛ nti a nam one deɛ n'ano ɔden ne sɛ nam one no obiara nnim no sɛ ɔbɛyɛ advert sɛ wabue bank na mmom wode sika bɛto a 3 months time deɛ ɔde ba bɛto obi ɔbɛdɔboro no ama wo na ɔde ama wo. Ɛna amanfoɔ kɔ weinom atitire wɔn awu wɔn awu paa so agradaa deɛ no deɛ ɔhyɛ aseɛ kakra kakra sɛ ɔno deɛ wɔyɛ adwuma akɔm na ɔkɔm ɛna wokɔɔ sɛ ɔnɔboro wo sika ma wo nti sika na ɔdɔboro no ebi ɔde bɛyɛ 4 years na ebɛtumi adɔboro because wo kɔbu no wo kɔbu no wa wokɔ do kɔbu no wokɔbu agradaa because wotena wo fie sɛ wode 500 cedis ɛrekɔgye 100 million ɛnyɛ bu na wokɔbu maame a nea de 50 cedi 500 mil 50 5 million ɛkɔgye 100 million ɛnyɛ yie. Na deɛ bank koraa bɔ ɔbɔsen a sɛ ɔma wo 50 million a sɛ interest no ebi a week no wobɛtua 10 million so nti ɛba ne sɛ na wodeɛ wode 100 million ɛkɔgye 500 million ɛde adwuma na ayɛ maa no nti wokɔɛ na nyaa na wokɔgyina ɛma bu maame yi o na so ɔno wabu di a wobɔ bra Agra na ɔnyɛ mfomsoɔ biara o. Nti na mmoa na ɔno nam hɔ firi saa no deɛ ɛsɛ ɔno nso so yɛnkye no ntɛntɛm koraa. Na mmoa case no na ehu o. Nna no adi o. Sɛ Agra deɛ ɔgye no kakrakra. Agra deɛ 10 million nyina ɔgye o. Na mmoa yɛ 10 million ɔnye o. Ne deɛ na ano adi nkyɛn wei. Nkurɔfoɔ ɔmo ayɛ bɔne paa ɔmo wɔ hɔ no ɔmo Agrada case ni so o. Ɔn sɛ ka woyɛ aban mu a woyɛ adwuma a ka bi a Asante region wɔn a wɔgyegye susu no anaasɛ toll no kɔmbɔ bɛbu akonta ne yɛhu sɛ Ghana ni ne yɛkɔbɔ bosea a da biara yɛakɔbɔ bosea so da biara yɛhu sɛ yɛakɔtua bi da ɛnso na ano yi a Burkina president baa yi yɛtee sɛ ne bosea a ɔkɔgye a ɔde yɛ ne kuro yɛ wɔkɔ kɔtua bi because ɔtu gold wɔ ne kurom a ɔde gold no bi kɔ akɔtua bi ɛnso Ghana nko ara yɛntee sɛ yɛakɔtua yɛ ka bi da ama sɛ yɛagyapadeɛ akɔ akɔdidi ɛka mu so ɛsɛ wote a electricity of Ghana Chinafoɔ. Ɛsɛ kura deɛ ɔmo dan kaa na polisifoɔ di akyire ɛne sogyafoɔ dan ka. Ɔno China ne ofiri ne kurom bɛdan ka. Na wokura wobɛhu ka ne sɛ ɛsɛ ɔbibifoɔ yi ara na ɛbɛkyerɛ. So yɛ port yi yɛsi yɛatɔn. Aban ne na ɛbɛka yɛ NPP baeɛ no ɔse ɔmo atɔn 35 years. Ɔmo twɛn manson twɛn twɛn 5 years pɛ ne yɛte firi so. Ɛsɛ wokɔ yɛ a wosa aba yɛ port yi a wotɔn yi wo na asɛ ɛbɛte ho pentenkwa wo. So nti yɛde na yɛsɛ water works kura mi yɛ so sɛ dabere yɛatɔn. Yɛkɔ. Nti ade na yɛgye bosea no yɛntua ne yɛnsa nka yɛn adeɛ back. Nti yɛtumi atam Ghana de akɔgye bosea. Ɛno deɛ yɛfa yɛ agyapadeɛ. Na agradaa deɛ ɔno ankasa de n'adwene gye bosea wɔ obi hɔ a mode no kɔtom. Ne deɛ no yɛ bosea na wagyeɛ. Na sɛ nea wokɔbu obi na sɛ ɔno bu a sɛ noa no. Adwene no bi ti baako bi ti baako. Hwan na di adanseɛ kyerɛ wo sɛ agradaa ama me bi nti mede me deɛ kɔ? Ne nyinaa yɛ big akwesi. Wɔso wɔno ankasa se wɔno agradaa yɛ sika gala ama no. Nti wo so bra bɛhwɛ. Nti wogya agradaa hɔ. Ayi wogya big akwesi ɔno ɔde agradaa atum ana. Ɛyɛ big akwesi yɛnfa no ntum a ho ntɔ. Dabi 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 ɔso ɔdam. No so anka ho a ho ntɔ koraa. Yɛhwɛ ɔmo ɔmo de ɔmo sika kɔɔyɛ no. Ɔmo bu mi bi a ka big akwesi na mɛyɛ case atia no. Sɛ ɔna di ho adanse sɛ memmra. Ɛna mebaa tua bi a wo na mbɛsi wo so. Ɛna ade me kɔɔyɛ. Wo na ayɛ PRO. Ɛɛ nti ɛna mo di ho firi mo nyɛ big akwesi deɛ ɔso ɔdam. Ɔso ɔtumi kɔ 50 years. Okay. Ɔmo a ɔmo de asɛm yi ɔmo bɛdi adanse wɔ court. Ebi sɛ baako sɛ ofi Techiman na ɛbaa. Maame ɔmo kora ɔso ɔmo dam. Ɔmo a ɔmo bɛdi adanse wɔ court nyinaa ɔmo sɛ ɔyɛ kyerɛ ɔmo nyinaa. Ɔde sika no kɔ akɔma agradaa no hwan na ɔka kyerɛ no? Wanka nkyerɛ obiara. Ɔkɔkyerɛ mu kyerɛ court sɛ. Ɔkɔ dɔbo aba. Wokɔ dɔbo aba afa ho abɛyɛ yie wompɛ berɛ. Wopɛ sɛ ɔyɛ yie na ɔtwe pɛ wo papa koraa bi a meka sɛ wo papa nsii dan wo de agradaa ho bɛsi dan. Na agradaa yɛhwɛ agradaa ho si dan. Ei na agradaa ɔyɛ loto. Hwɛ loto koraa bɛdi na berɛ a wabrɛ no. Ɛsɛ woyɛ kɔmfoɔ koraa kɔgyegye w'anim sɛ loto a wagu w'anim bɛgu ase. Because first na yɛ Saturday wonya aba Monday koraa Saturday na yɛbɛbɔ no. Ɛnɛ deɛ Sunday nyina mbɔ loto. Nti wo nso daeɛ no a na waso no adeɛ nkye no na yɛabobɔ. Yɛ sɛ waba no ka akyire. Abɔ dadaada. Abɔ dadaada. So nti na deɛ agradaa deɛ me mehu ne sɛ wabie Ghana adwene mu. Yeah, still naa. Still naa. Na nka ntoosi pɛkyɛpɛkyɛ wɔ hɔ a aporɔ no na nka obi retɔ. Sɛ kwasi aba dwa. Nti deɛ esie ntoosi pɛkyɛpɛkyɛ. Obi nso deɛ ɔpɛ no no. Oh. Na deɛ obi nso so pɛ no no. Nansa yi Mɛkɔmfoɔ nyame nko ara nka wɔn de adwuma edi me. Mɛ yɛ ga. Yɛn yɛ Ghana Mɛkɔm. Madaadaa me me ne me yere sɔpra mo ne anwa. Na madaadaa yɛ agye yɛ sika wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn de me sika na kɔfa cashew. Ɛfiri anwa na ɛfiri mo ne anwa na kɔfa cashew. Mo de me ka no. Na me sɛ hene ne ha. Na me ka kyerɛ suma suma nkwa yɛn sɛ baapa so wɔamfrɛ nkurɔfo wei a bɛba na mehyɛ bosom ataale te hɔ. Kwan ano. Deɛ obi abɛtɔ bi a mɛgyegye ara kɔpem sɛ ɛbɛde adeɛ kyeɛ na wɔde me sika atum. Ɛde wɔn hunahuna wɔn. Ɛɛ adeɛ bi wɔ a ɛde anibere na ɛka o. So nti Ghana ha no deɛ katakyie yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛkye wɔn mu abira wonim sɛ hiani nya asɛm a yɛde suspect na ɛkye no sikani nya asɛm a ɛsɛ yɛmfa evidence mmra. So nti agradaa ɛ suspect bebrebe a nkurɔfoɔ de abɔ no yi nti sɛ nyɛ evidence ketewa wei a nka ebɛgyeri agradaa na. Hmm. Nka ɔbɛfa ne ho adi. Ɔbɛfa ne ho adi. Na sɛ akada 15 years na sɛ wafa ne ho adi. Wei ɔmo bɛyɛ pii. Hwɛ lawyers mɛsi sika wɔ ho wobɛhu atitiriw lawyers kura yɛn nte wɔn din da. Ɔmo bɛba mu. Ɔgye ne sika. Oh. Ha. Asɛm no yɛ asɛm. Ɛne ɛɛ ɛɛ mama part yɛ deɛ sɛ yɛka yɛnka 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 sɛ hyɛ din o. Sɛ yɛnka sɛ nyame nka ho o yɛnim deɛ de yɛ nyɛ hyɛ den. Deɛ deɛ ɔkɔ mu na ano Oh, na ɛden sɛ ɔno anaa. na sɛ ɔno sɛ yɛkyee no kɔ prison ti prison hɔ na agradaa tee a n'ani bie yɛ ohun nyame no o. Ɛno sa saa berɛ no na ɛyɛ akɔm ɛne yɛde kyee no Wɔde sɛ bɛn nti nyame. ɔkɔɔ prison baeɛ no ana ɔse mafa nyame Wayɛ wayɛ ntɛm agra paa wayɛ na ɔba kɔmfoɔ na bible kakraka bɔ wayɛ kɔmfoɔ watwi mu adi ɔsan yɛ evangelist yɛ watwi mu adi na sɛ ɔbɛyɛ sɔfo deɛ a awurade a gya bɛtɔ Ghana ɔbɛtwe yɛn nyinaa yɛ di ɔbɛtɔn yɛn nyinaa. Hey maame na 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 n'adwuma da hɔ. Mɛ sɔsɔ atɔn Ghana o. Ti na ɔbam ba president no. Watɔn ah watɔn Ghana. Watɔn. Wɔka kyerɛ president sɛ deɛ bɛbɛ bi agye ne saa. Ɔsɛ president na wabam no so ankɔ heaven a ɔyɛ okay. Eh sɛ na ɔka kyerɛ no so ne sɛ ɔbi ntumi mma obi abla ɔnka sumsɛm. Matɔn Ghana nti kakra bɛ wobɛnya bi afa ne saa. Ɛne yɛwu yɛwu mama part yɛ sɛ Ghana deɛ Ghana ha na obi de receipt aba. Ah na bi yɛnteɛ na obi de obi kɔtɔn stadium ma aborɔfo. na broni kwasi ɔno nso tɔ Accra Sports Stadium watɔ a ɔno so wɔde bɛsi store so yɛbɔ bɔɔl no agyegye ne sika o ebi ma dwene mu wɔ ha ankasa ah abusuafo Nyansapɔ TV so nie na yɛkɔ yɛnkɔ social media ne kakra na yɛntiatia deɛ nkurɔfoɔ ka ɛɛ bi mu kɔ ayɛyɛ interview sɛ kɔ market women ɛyɛ maame no wɔn di dwa wɔ ɛɛ yɛn market yi mu sɛ oh wɔn nuabaa na wɔn ne ho akyerɛ no no wɔn nso wɔn nka biribi. Obiara nni hɔ a ɔka biribi ama ama ɛyɛ mama part o. Wode magrada abu abu dwemfoɔ maa. Dwamfoɔ mmaa no nso ka ho. Hweɛ, wɔn a wɔn ka mesi obi a wanka bi ama agrada bi a wabu ne da. Ana obi nyɛ no wɔnfa bi nyɛ wɔ abɛde na waka asɛmbɔne afa ne ho. Seesei yɛ a, seesei yɛ a, ɔn sɛ menkyerɛ wadeɛ. Mefa nsɛ mete hɔ sisi yi. Maware na me ne me yere teɛ. Ɛna makɔtwe mpena. Ɛna mpofiri mu na mawu. Ebi ɔbaa no so nyem. Saa kuna na kuna na wɔdi no ɛyɛ kuna tiri mu o. Wontumi nkɔka nkyerɛ abusua because mewɔ yere nti wontumi mfa mma. Nti wobɛkɔ ayi ase bɛrima bi wu na ɔbaa bi su paa na ɔnyɛ busuani a asɛm hyɛ ne baage mu. Saa bi na aso dwamfoɔ maa. So ɛhyehyɛ wɔn ho nti wɔnya akwanya yi deɛ ɔbɛsopa no papa because ɔde te ne ka so bi. Ɔde te n'adwendwen so bi. Ɔde te n'adwendwen so bi. Deɛ wɔn no mesi mmea m'ani ni maame bi wɔ ɔsɛ kuropɔn ɔkɔtɔn n'asase ma galamseyfoɔ ete million ɔkɔ agradaa hɔ agradaa ma no loto number. Ama no lotto number wasoma wo ah sɛ adeɛ kye a obedi. Na social media saa time no eh, de ba woman bi so ba abɔnten ɔno de ne gold ankasa ɔsɛ ɛyɛ eh, gold nti ɔde kɔ ama wayɛ ho adwuma ama no eh, gold no kɔ yɛ amba. Na ɔwɔ evidence. Ɔni evidence bi nti ɛno ane n'ano asɛm na ɔka yɛ no. Aka. Hwan na ebegyina so? Sa ɛna wofrɛ yi wofrɛ wɔn na wɔn ma direction nti ka wofrɛ no a na nka wɔn na wɔn kasa na nka wɔarekɔdo adansedie nti nso wɔn no deɛ wɔn nrekɔdo hmm. na wɔde akɔ na wɔde ade ti akɔ kɛm na si bi a big akwesi besi agyegye ho no hmm. sika gare ha wudi ne etu hwɛ de na pampam ayɛ sika a wogye yɛ nyina so wɔntumi amfa anyɛ wapampam hmm. Nyɛ sika biara na yɛdi. Nyɛ sika biara na yɛdi. Wɔn sɛ big akwesi sɛ wɔba akɔkora. Adwendwen because obi a ɔbɛba agrada din biara ɔbɛyi big akwesi afiri mu. Deɛ ɛsi ne mu antimi wɔtetew ntoma. Ɛsɛ wɔn ne yɛ adwuma o, wɔn ne nyɛ adwuma o, yɛyi ofiri mu ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ akristofoɔ koraa wɔ din bi wɔn sɛ ɛɛ Saul Paul ɔno na bɛda ne Saul no bi wa. Ɛnyɛ ɔno a. Ae, Paul bɛda ne Saul. Paul abɛda ne Saul. Paul na na ɛbɛda ne Saul no. Anaa Saul na na ɛbɛda ne Paul no. Wada ne tuo no nyinaa bom. Paul. Mente ase na mebusa o. Aha, Paul wabɛda ne Saul. Nti Paul, deɛ na ɔyɛɛ yɛ no nti yɛfrɛ no Saul. Asesa ne ho. Nti saa nti Nyankopɔn koraa tumi ma Paul ɛsesa bɛyɛɛ Saul deɛ a, saa na agradaa ɔno ara na na ɛyɛ kɔmfoɔ na ɔsesa kɔyɛ evangelist. Nti ɔde ɔde deɛ ɔwɔ akɔm no mu ara mu na ewura mu. Wansesa nwie. Ohun sɛ aha no ara yɛ mmerɛ. Sɛ sika kɛle na ɔgye yɛ na afei obi ama biom. Na ɔsɛ mɛyɛ sɔfo. Na ɔn sɛ agradaa so akyekyɛ ntoma ayɛ nkurɔfoɔ bi papa. Ɛwɔ asɔre. Ɛwɔ asɔre hɔ. Yɛsɛ na asɔrefoɔ no ofidi. Nti ɛyɛ lie na wasan o. Afɔdeɛ no wontumi ntua ne nyina da ko. Ɛyɛ lie. Ɛwɔ sɛ wodi so. Nti sɛ nnuru so a wosɛ wode akɔ. Agya na ɔnyɛ mfomsoɔ biara o. Sɛ wa obi anya ne deɛ. Nti obi ebi ma nya wɔn deɛ. Ebi ma nya wɔn deɛ. Ɔyɛ kɔnfoɔ no nyinaa na ɔkyɛ mo ne anwa nyinaa. Ɛyɛ lie na wodi so. So wodi lie so. Nti sɛ wosɛ agrada na ebetumi aboa wo na ɔde wadi lie a twɛn nyame bɛyɛ. Nti wɔn adɛn na ɔhwɛ ɔhwɛ asɔfoɔ no binom a yɛtumi to collection ma obi so ɔmfa nkɔ han dan obi so toɔ ɔda gyaale yɛn to collection maa no so ɔmfa nkɔ han dan nnuru wo so nnuru wo so ɛhɛn nnuru wo so sɛ akristofoɔ no wɔyɛ nyaatwom nnuru wo so nti twɛn kakra nti nti so agradaa yɛ adeɛ ama no nnuru wo so a wode ne kɔ police station mm-hmm. nnuru wo so obi anya ne deɛ nti wobɛtumi akasa Ghana wobɛtumi akasa agradaa nyɛ papa da ɛhɛn nti sɛ wo ni na nti wo nipa koro mmaa akunafoɔ ɔtɔ kaa ma bega kwesi nti wayɛ papa ayi bega kwesi de yi firi ɛno nso yɛ papa yɛ ɛno nso wayɛ papa ɛnde ɔmo bu obi na ɔmo kyɛɛ sɛ ɔte aseɛ ba mmaa no mmaa akunafoɔ bi anya ebi anya ntoma ebi nso anya mo ebi anya anwa nti wo wo deɛ no sɛ wo so de kɔkyɛ kɔgye sika ebeduru so nyame bɛyɛ no kakra kakra wɔn sɛ asɔre no dɔɔso o sɛ sɛ nyame kɔ ha wɔkɔ ha wɔkɔ ha nti nyame kɔ round no a ɛbɛ bɛsi wo so no nti wei deɛ sɛ nyɛ asɛm bɔne bia. Yɛhwɛ yɛ media yi so anaasɛ ɛɛ asɛm yi baayɛ court koraa kaeɛ ɛsɛ gya judge no kaeɛ sɛ ɛfiri sɛ asɛm no baa court 2022 no na wɔn di wɔn di akyire a wɔba court back and forth ne nyinaa no, na wɔn de wɔn ani soso rehwɛ maame no suban kakra. Sɛ nka ebia nka ebehu nnuhu kakra bi Ahaa, adwensesa kakra bi. Nso abere biara a yɛbɛhyia maame yi wɔ media yi so biara no, ɛyɛ atɛmdidie. Kyerɛ sɛ yɛnhu nnuhu biara wɔ n'afa. Ne nyinaa ka ho bi na yɛde saa atemmuo yi de maa no. Nti yɛ kasa nso so ne yɛn nneɛma a yɛyɛ no wɔ social media, ɛdu baabi a yɛtumi ko tia, ɛso tumi sɔre tia yɛn wɔ kwan bi so wɔ nsɛm bi ho. Yɛ kasa ne yɛn nneɛma bi to bi a ɛtumi sɔre tia yɛn. Na adeɛ baako a ɛwɔ sɛ nnipa hyɛ no nso ne sɛ, Nyankopɔn baa wiase, wansa gyimini yareɛ da. Nti obi a wagyimi yɛ deɛ a wagyimi. Ɛna gyimi nso ano ɔhyehyɛ dam. So ɔte aseɛ? Nti ayera daa, wasoa nsa asoa nsuo. Wahu deɛ mu oduro. Waba akɔm mu, waba nyamesom mu. Sese ɔn sɛ Bible no ɛyɛ ɛɛ Yesu ɛne bonsam. Ɛna akɔm mu no ɛba nipa asetena mu a ɛyɛ akɔm ɛne akristofoɔ. Nti wayɛ kɔmfoɔ da, wayɛ sɔfo da. Wahu sɛ moagyimi a, ebuo bɛn na wɔmfa mu mu? Ebuo bɛn paa sɛ Ghana ha yɛyɛ nnipa 300 na ɛwɔ the whole Ghana a, agradaa atumi abu mu 250. Nti ɛde ebuo na ɔbɛbu yɛn. So ɔte aseɛ. Na ano yɛ wɔn kaa sɛ wɔn kɔ akɔhyia mpaebɔ yi. A ɔkɔ bi. Yɛn na wɔn anka sɛ agradaa firi mu kɔ na de di atɛm. Ɔyɛ sɔfo maame. So ɔte aseɛ. Nansa kura sunsum sɔrefoɔ kɔɔ dan bi a wɔde bu wɔn mu wɔn so wɔde yɛ sunsum adwuma. Na agradaa wɔ bi. Sɛ wɔabɛyɛ ɔde bɛkyekyere wo. Wakɔ madam ho. So ɔte aseɛ. Enti biribi a wɔyɛ bi ɔno mu na ɛyɛ. So sɛ yɛpirikyi fa adwamammɔ ho ne yɛaka na mo sɛ mo ntia. Ne yɛnyɛ ne yɛmfa yɛn ho nyi mu. So ɔte aseɛ. Sɛ yɛtu mo fo a mo ntie. Yɛde yɛn ho gyim na nyinsɛn ba abɛgye obi a de bɛkɔ. So mmaa yi a wɔnam dwam a wɔdi agradaa atɛm sisi yi, yɛnhwɛ ntaade a ɛhyehyɛ nkurɔfoɔ mma. Yɛnhwɛ yɛsɛ ɔman no yɛ Kristo man. Yɛnhwɛ club wɔ Ghana ha. Ɛne sese wɔn sɛ pap pap bi wɔn abiebie. Nti meme mma na ɛkɔ anaasɛ Kristofoɔ mma na ɛkɔ. 24 hour economy deɛ pɛ ɛɛ ɔmanpanyin kaeɛ no sɛ ɔma ne speech no ɔsɛ ɛɛ club so bɛyɛ 24 hour economy, hotel bɛyɛ 24 hour economy, ne nyinaa keka ho. Mpanyinfoɔ na ɛkɔ. Nti youth na mmabunu na. Akristofoɔ wɔ asɛm bi ka wɔn se ɛɛ first na mewɔ wiase no nti sese no wiase no wofiri mu a wokɔ yi. Woda so wɔ mu. Woda so wɔ wiase no mu. Ka sɛ ebi a na first na meto mo naa no ɛnɛ mento mo naa biem nti mabɛyɛ born again. Na ase first na mewɔ wiase nti wofiri wiase no wawu. Wowu a na wafiri wiase. Nti wɔn nsɛm bi wɔ hɔ a ayɛ a wɔn nka. Wɔn a wɔkɔ asɔre yi wɔn ara na eduru kwasiara a wɔn san ba bosom so. Wɔn a wɔn a nti hwan na ɔbɛka sɛ nnɛ akristofoɔ nyinaa ɛba kɔ bosom so asɔfofoɔ nyinaa ɛba. Obiara nti ɔman no ankasa yɛtwa ne ho yɛtwa ne ho. Mhm. Na mmom yɛ a momfa nhyɛ wɔn tirim sɛ mokɔbu kɔmfoɔ anaa mokɔbu sɔfo. Wokɔ wobɛbu. Ɔno ah, wo bɛbu no, ɔno nso bɛbu nti. Nti wo nso wokɔbu Nti gyina yie. Nti waa wofa 5 million a wode kɔgye 100 million ɛyɛ ma wo. Ɛnyɛ ma me. Nti sɛ ɔkɔɛ no ɔsɛ ɛnnuru wo so a, ɔsɛ mede akɔ police station. Twɛn ɛbɛduru so. Ɛkɔ awan. Sɛ bɛtwa to hɔ na ayɛ so. Deɛ mɛtumi aka akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ, ɛyɛ sɛ agradaa bi a yɛakye no wɔ ne nneɛma bi a ɔyɛ ho ama nnipa ahunu sɛ mmara wɔ ɔman no mu. Na mmom deɛ mɛsrɛ aban no soso mmara ne sɛ, wɔn a agradaa bu wɔn no, efie no, efie nwoe. Nti ɛhɔ no so yɛyɛ wɔn dɛ. Sɛ yɛsɛ agradaa nkɔdam nyɛ adwumaden ma aban a aban no bɛnya ne so mfasoɔ. Ebi a ɔbɛte gata mu, ebi a obi noa aduane a wɔbɛsoa, wɔbɛdodɔ, wɔbɛdua aburo. Hmm, ɛnɛ yi koraa yɛsɛ eh, agrikifoɔ bɛ nkokɔ nketenkete yi. Obetumi akɔtete nkokɔ bini akɔprapra kɔte akɔyi nkosua. So ho ama aban no anya sika. Na mmom deɛ ɔde sika no ba ma agradaa gyeeɛ no a ɛno yɛagyeri no, deɛ ne yɛyɛ ama no. Nti yɛntua ɔno so sika ma aban no ntua ɔno sika ma no. Na mmom saa nkurɔfoɔ no wɔkɔbɔɔ kwaadu no aban no mfa wɔn mu ntwe wɔn aso. Wɔn nso wɔn hia punishment. Ah, wɔn hia punishment because wɔn ntena ase mfa wo fie na wɔn sɔre mfa sika nhyɛ obotom sɛ wɔde kɔmɔ obi. Na wokɔ na kwan mu kɔnya accident wuyi a, nka akɔ ka sɛ. Ah, Ghana apart from lotto na dɔboro sika. Ɛna wotwa 1 million a, wobɛtumi anya bi a ɛbɛyɛ 100 million anaa 200 million. So ho. Na wo kɔtwa lotto 5 million, eh, eh, 50 cedis na wadi bi a eh, 10 million anaa 20 million. Wadɔboro no. Na agradaa no kɔtwa adeɛ. Watena ase ɔkaa sɛ bra na memboa na ɔso ɔgye di sɛ obɛtumi aboa no wakɔ deɛ a ɛnna ogyidie na agye wo nkwa. Ɔde wode ɔto gyidie anammɔn no anyɛ yie a. Nti wɔn a wɔde Yesu din agyegye sika no, wɔn de ama Yesu anaa? Ɛnna wɔn hyɛ aseɛ fa asɔfo no ngu mu. Na wɔn asɛ Yesu. Oh, wɔn adidi Yesu ho. Wowɔ wɔn so paa. Yɛ dɛn a na sɛ kɔnfa grada a wabɛyɛ evangelist sɛ wabɛka asɔfoɔ ho deɛ yɛ dɛn abɛtwa abɔ mu nyina. Ɛyɛ ampa ampa so wɔ hɔ deɛ a Yesu nyɛ no ɔmmra abɔnten. Ɔmpie mmra. Ah, wɔn bɛka because asɔfofoɔ no sika wɔn agyegye na ano ɔden o. Sika no nti na ɔmmra sisi. Ɛɛ sɛ dabi wɔn sɛ yi ma nyame, yi ma Yesu. Wɔn na ayɛ nyame bi anya ma nyame a wanhyɛ n'anan mu. Na amanfoɔ tua saa. So hwɛ nnɛ nsɔre ama asɔfo wɔn mu sie. Oh, mo dan no ɛfɛ. Ɛɛ Yesu Yesu ɛnɛ Yesu dan anaa? Ɔmo ɔmo dea. Sɛ ɔmo soso Yesu sika nti adi na ɔmo tum na obehu asɔre dan koraa ne ato fɛn so afa ɔno kredo ɛda ano paa. Ɛsɛ nka sɛ nka me meyɛ asɔre ba yi nka me mekɔ baabi na sɛ nka nkramosom sɛ ɔmo ntu ɔmo dan nti deɛ nti na Kristofoɔ to asɔre dan. Ebi obiara ni hɔ. Ah, na obiara ni hɔ asɔre no dea. Ɛyɛ nyame dan. Nti sɛ bibi yira wɔ hɔ a sɛ ɔmfa ho. Akorɔmfoɔ nti ɔmo akɔ wia speakers no. Na akorɔmfoɔ wia speaker no a nti nyame ntumi nkye wɔn. Ɔntumi nkyɛ ɔmo saa ɛno deɛ ɛsɛ yɛde kɔ police station yɛde kɔ police station na apolisifoɔ apolisifoɔ no bɛhwehwɛ mu ma yɛn abusua yɛn ase sɛ mo ne yɛn ɛde dwumadie yi fiti ahyɛaseɛ bɛdu sɛ bɛ yɛmfa no ase kɛseɛ ma Black Power nana yɛda ase bebree sɛ ne so wɔanya yɛn ho adagyeɛ na ɔne yɛdi nkɔmmɔ yi aha ɛyɛ nyansapɔ yɛka sɛ nyansapɔ a sɛ yɛsane no bɛ dwen ba. Me din ne Ɔbaa Asuama Yeboah. Memfa nase kɛseɛ ma me director, Agya Appiah, Nyame nhyira wo. Ɛyɛ w'adawoma nti na mete baabi yi. Yɛmfa mo nsi ha sei na foforɔ yɛbɛsen ahyia. Ɛyɛ deɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie mma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no wa. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bu mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa na yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe, ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame.